Yedase, and what quabba be may Adom TV bedroom so, and I so Ash and Yedase pa, Miss Rowe, oh, quite you my dear, did be a Macasron and Salvation live or Facebook/Adom TV. Oh, Fienswa, Go TV now, your channel 119, and our DSTV, your channel 280. That your birthday for no, your kaimo, your Mumbaba, I near celebrate Moson Kokra, not Shannon Sokai, so election headquarters no, and when so baby a baba to tete ya ama mama testify inti say do election bia dia the headquarters nyina any multimedia ha tinyame yadoma ochena say the by election baso e wasen north no team na dikan e wasen na hotels ni nyanso ayemo they say kwabra ni betwika 2 hours ansan wadu asen ho enye easy kron mu nyina hotels for monkwaso opportunity na ani omukọ enu anu no te ho nyina ye ma nanso ye beso masomuye nsem bia ye de bebro amanfo no akra na epre Adom muse na Adom TV we FM fo no wo he madaroma ye wo hodada enti mu behu ye tent no makoho na fe ye di nkomo a ebutie na abato no ho nsem bia no ye de abro free ne dikosi nyame ye Adom a ochena awrade de beche ye sabre sei omgu hihye so no nso pepepe na say one more shall say oh ye chena sem na make ye be di akire from ne dikosi ochena kosi se electoral commission officer ya wo ho be declare so somasi ana obenten na edi so nkunimo no yete ho saa mema ni nyina ne ma no omo ho a ye de bebro na no pay de me di kan na dwada no pay o se ye hwe ya pomuden mu ensem eyi enti me wo Alhaji Vision Herbal clinic for ewa ha aye ba be di enkomo nyaro ahodo bebre en wo mo se na de be hye da no ye gina ba ko mienu bi so so hu se be ye mfie ni so nti o de number no to hope na ne de wan modin kura no ofre no a nadaroma obeboa nti Alhaji Idris Muhammad dog ya mu ache ya ina ya bia boko de PR so adwuma no ate ase se me mu akwaba na se bia boko de ya de nyame ase me hu nu brani nu tan no ne ade sa no mani age evidence base na Dr. Alhaji Idris Muhammad e de abreye ene ye hwe nyarwan de bebre ene yete se obo ho banye ene nu so gu animu ha se ye bia ne de ye e woni paduom so ma me edi kan we de mefa konya kese a wo de man yeso ya na binim se Alhaji wo ba wo mo odin se na kura me akoma bo ai ba me din anka se traditional Dr. Alhaji Ahama Idris ayo ya opanyi kwanche fo mi nam da Alhaji Vision Herbal Clinic and Spiritual Center yo akra kokomemre ha ya timbacha nioma a etimi dwumadi a medi ho nyina wo ha mema manager abobɔ ni nyina so me wi anam de number na to dwam ho yo doc me da se ya so ye na bibi duro ne ye de ye adwuma se ne madam edi kan no ye ye ani ho adwuma se wani hu ade ana se gokuma ete na baso ni sade ni nyina no ba ye mo duro be no ye nya o surgery ana operation eduro na benum keke na afa veins na ye adwuma na ho ato blood pressure ye ho adwuma sexual weakness no so ho nduru papa e wo hernia eno so yetime mo aduru mane nyina ena ne diabetes de wo fibroid ye nua man de no so e wo ho no so ebi ye wa no so ba ya so ye ma aduru no ma e be na ne ahia so akwa surgery bia spiritual marriage eno so ye ho adwuma papa wa ha nyema na ye de bi fertility se bia oba na be ma opa wo amu e ho eye mo den no uba nso benya so uba na so afa ho edi waist pain stroke ne ade nyina ye ho adwuma papa wa nti meja ma no no ankasa akyerɛkyerɛ mu ade akyerɛ so we dey me da wasi we dog ebi ana no pa na obi tie me na or eye problem ebri bia me ka so obi ho a kane a ye hwese ontumi nhwɛ obi so ho ade wɔ na akyira onhu obi so ho eben na wonhu obi da sɔre se na nani ni prunsuo etimi ye kɔ obi die prosasa ima me ne papa bia wotie mi na no pa yi bia ofa bible na se Quran ontumi nkan obɛkan si wo hwɛ spectacles ansa Alhaji Vision ka kyem se we twedi ampo Nyankopɔn haban enubna enusini ena we mi na nanom hyira so de ma me enti wo benom e be fa veins num mpaibon so ye den etachire ebere bia ya mka sade na eye wo no ya na emfa wo no doctors na bi se Alhaji doctors se kukudam nim die fom ko school ko manim o ma hwe me yawe ya entumi ye den enko edi enti na entumi enko ade bi ho aba bi free buy nse wan hwe amfa mpaibo anka ho a obebre wan hwe ye dan kase atimi se wajapade a obeton de asa ho yare so ye den ho nton we na Alhaji Vision ka kyem se oba ho amde mpaibo ye den eta wachi obi so tem na no pani de ne diabetes eno so size ye type 1 type 2 ho so maka kyem se o ma no munum diabetes nro o ma no munum BP nro ene twedi ampo Nyankopɔn da woro ma omutu na mo ba Alhaji Vision Herbal Clinic no mo jai sa nro ni num mi o diabetes no eno ye haban enubra enusini e makomako 5 e na maka bum
na diabetes no de agya eye problem de agya severe body pains obi ho ne sam na no ye ntititi wadom no wo wiase nyina etumi ye de enko oda no obesori ne sisi wontumi sori na ye diama no so obesori alaji se utie bi na no pa ya kan akoma efato yem obi so utie bi ne de BP na BP ne beto no so no nua be ma no BP no sisi ama ne be ma nya dwuma wanom BP no ma sisi asan no so jan eye problem wanom BP no ma sisi wo sori anopa na se wanom bia wontumi ye de entna se alaji se kan akoma fato yem ye BP no eno se yen haban enugran enu sinema akoma ko 3 na maka bom na insha Allah eno obenum na nopa ena nwumre ti BP ne se de CTB eden ebekwa ma wonya ofa hodi obi so tie bi na nopa yi ebia na yefunere bi dan so ebri bia mka se emfa stomach ulcer any typhoid efa nto nche ndi allergy vision wo aba ho bia dance de ne ewo ho ade bi nam obi yem ekobonkum na aba nifa ekoso na aba fom ti odidi na ofi wanum nre wo wiase nyina entumi nko na maka so sen haban no ye odi otie wo ya eye dwuma ye odi osisi ye wo ya eye dwuma ye odi ye ani hu adwuma ne mum mpaibɔ na ɔde behu saa haban no nti e fine na obenya haban papa aya mpaibɔ gu so betima saw problems we nyina mebodi ama Alhaji vision back ni Alhaji bu sam say fine na we kokomremre Adom TV dan kase yechi nti ma me ne papa wotie me ba bia wo free band na no pai so wo free Kumase wo free Oboase Takwa Mankasim Takrade wo free Cape Coast Ashaman Tema kamakoma fatu ye fa number na wo screen anim no ebi ebe san bo number na de aka ho fa number ne frame wo dia no so obesi wo de wo frame ya alopanyin kase me soro me amefa obi so de asiatica wo se ne sisi etwe no ne koto dwene ne nai we eyen haban makomako nai na maka bom na mje sandro we obi se Alhaji vision me koda machine bi so ne kra mabubu gudem bebre ade ne maka to se ye wo hunro wo ho ado no so eye amamre na amane nti se wanya haban no we enya adwuma obi se ko fa tami wo ko fa nyinya ne fa sen wo ka mu na ba ifo ntumi nya wo hwe ebere bia am ka chemu se ye onioma bi ho ase wo ya emomu bufu because anyoma ntumi nya hwe na wo de sen wo ka mu ye se ye wotu ti sa wo ye ho amamransa haban before se wo beti se wo nananom kasa nti Alhaji vision mi aka san bogrovrom na me nananom adi nkuta ho na wo hawe ne ha me de hye no wa ko ntumi nko adokse se kukudam nim die fo ahwe ne ntumi nko ti kwan be na mefa so e ho no me ye amamre ne amane asa nam de haban na ba fi ne masan hyira so nsa na ye adwuma obema bi so tie bi na no pa ni be ma ne nya adwuma emema no obi frame enra o se Alhaji vision me ware wie be 6 months ni e se aye wo haw nti aware no kra no me pese se aware ne pese ekogu no because oba ne sebe me tumi ni nhia ebere bia me ka chem se ebra obi kwakọ ware ne yere no na oni problem oba ne so ko ware be ma ne yento fibroid bi nto ne yem enso onya ko wura buhyem ko ware be ma ne pe ne yeto fibroid ato no so wako entumi ye de enko akoye operation se waka dem ntumi ngu biem saa na be ma bi so ho so ne hu kan ikohyem pe de be ma ne entumi nya adwuma biem be sabe so ofa na chiko abonte be ma ne ye adwuma edi entia obi ye ho a honhom bi di na chi na ha no entia no so oba Alhaji vision meka che se magic kan hwe ho kwan asa na maye nduru ama inshallah no so ho beto obi oba bi so team na no pa ni de ne menstrual pains obi ye ho na menses na emma eba so atum 2-3 days na twa nti sei maka cho se sa muja fina entumi ma no se busumi so se muja no pie besen kona foforo ba na entumi ma na aka radio mpanifo se nsuo cheto ma ye den ehihwa wo ho be se uti be start na payo wo honam betima hyehye wo hwe ya baka so bia to adu wo nase betima start na epejafe na wo first start ye kese bema bia so mpafu kese wo se bema na ntina na ba mu abu ndi se wedding na oye wa afibon na aware ne ye de egu maka cho se bi nua ba kan wakoma fato yem Messi no papa e wala division back na kina ya bibidro enie wo de begu nso hima no pa ne yimre no wano Messi no say this ekra betima de abama wonya ofa ahodie obi so tie me odi ade to ba bia na ne wura fi pan yi kra odi ti wa na ne wura fi oya akola no ko school ye chena dia onhu na dwen awu Alhaji se kan akoma fato yi wo de be fra pie honi na pie honi so ye den ya obi ho so de fra insha Allah so ta fra adwenum e den ebebie kama obi tie me na no pa ne de ne ye koko bema jane na ya emoja ene di akire nti jane sisiyare ama obi so didi nom ebe na ochimi no ontumi jane nan nti okwa na ne video mu ye de ehihye no koko ye yare boni ani hu ha ye kan ye fan ye koko mema sema ye kan ye fan ye koko ba bi so okwa na wode na no ye din oni bema hye na nsu na saba nti ontumi nyim Alhaji se kan akoma to ye mi koko ndro eyen haban enubra enusin e makoma ko 7 na maka bom na koko ndi aja eye problem de aku bema de asiwa wo ho kwan Alhaji vision se kan akoma fato yem ebere bia am ka teme so broni ni ko kwadro ya bibidiro
kokwa duro nso so abibiduro nso ye amamre na amane the final obenya abibiduro a yaye amamre ne amane aguso a betima sa kokwa ma wo betima sa diabetes betima sa eye problem betima sa sexual weakness na dawo so no betima sa stroke na ya tato so a okwa entumi nkono Alhaji vision ba clinic Alhaji busam se final kokko memre Adom TV dan kese ne chi tipacho so number no ma ye mo number no ko 0242 812 426 0242 812 426 and 0502 187 178 0502 187 178 pacha ma no ne fo na mutie mi na no pa bia na obi o Germany Holland Amsterdam Netherlands USA France and Italy South Africa we are for na ba bia me send no the call enti bia wotie mi na no pa number na WhatsApp number pacha oni die mu ma me ne papa wotie mi fa number ne frame wo how ne amane bia da so if you just be si una se aye kwankra entumi nkono me de mpai boy de ebeta kire mo kidi amponya ko asum die nkamu Alhaji Idris Mohammed o se oye title no be traditional doctor yada na se pa wona ne manager ne nenso won mo aba ba kire ye bibiduro ene nyarwa hodo a esa ye ne won de ebesi ha de adu so no ye birthday celebrant no ebrason say ye celebrate wo munti wo do de ba ye bia de tena kire na hwe say wodofo no ye wish na happy birthday nti no osimo so say de wo ye ma ye da no ma nyum ni nsu emra okay nti me kwaba ma menye nkrato yimra ye ba ye beto so